McBrown's kitchen. McBrown's kitchen. McBrown's kitchen. McBrown's kitchen. Yet to cano, get it bow. So when you know, no am I in here. Yet to cano, get it bow. So when you yeah, my share. McBrown's kitchen. McBrown's kitchen. Hey, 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 that's right. Hey, Adani Bado. Amina so. Hey, yetu kado. Yade bao. Saunim noa. Ramayanwe. Metikano. Medebao. Saunim noa. Thank you, Mr. DJ. I am McBrown's kitchen. Aduane pa ede. Aduane aye die na de koba. Aduane aye die na maya pomuden. Aduane aye die na kye ahoden. Enu ntimi pa wo chew. Ye gina he na ye kire o se. Ye nuane aye die ne amiani nko ho wate. Ane inti na wo hwe a abrofo nuane ne ye nhye na kora ennimu papa na ye mpia nko ho. Nemom authentic one no enu amu ne ye gina na ye dane no na ye de pre. En sorry nko baby a. Mene wa hene papa bi eyire ena eba be no aduane no na mesra wo se McBrown's kitchen nuane atwam nyina ye bi de abesene ko nyina tete dada ena afoforo nyina ko YouTube na eden na ye bi na fa hye menimonyam kakra me dase na me da aboafo so ase high sense everyday prices for everyday people. High sense TV, high sense fridge, high sense microwave, high sense blender, high sense kettle, high sense ice maker, high sense sound system, high sense everything. It will fear bones or your guy F. Sarah enam dia said that Emma Tasty Tom for almost everything tomato. Tasty Tom jollof mix no. The easiest way you can make your jollof. And no. Me pa chaw fa kakra bi nenya bebre. Tasty Tom me damwase. Asada kese so enkoma mo. Me pa chaw dead spices. Dead spices. Edina atone ho. Dead spices na waje so. Taste day inside. Dead pepper. Powdered pepper enie. Sara na me twa me ho a. Dead jollof spices enie mpa chaw. Dead ya niema no pa no. So we pay attention bon so we didi ankasa. Udi natural. Afe dead noodles enie. Dead stew enie. Dead nutmeg. Carry a nutmeg enie. And a dead all pepper so ye den enie. Inti dead ye won sia se nsia. Afe me that the GC brand ase. Me do for wo hwe me. Ansa na me meka bibi asema chon na me maso ahwe. Me no ugina he me sra GC brand nkum. My imagine some no munami, woman near ma, and a maiden, Madame who shame me, and one may use clean. Only I can say clean. Clean now, when you clean, but we can't decline. So a row supermarket, so top hand washing soap, and now dish washing soap. No, but when you na a book, our baby, GC brand are spreading it out. Into I say, over to clean, and no be near Bell Way and Sunday. Afe na me da launcher kitchen ase for me jadi na ne titru pa my way insurance senye my way a kase no way fa ho to insurance we so ate fa ho to so dial *165# so won TBB ase a fresh our telephone number we ubenya nchechemu me mpese obi beka cho say oh it's coming fraud insurance ubenya yare kwanko bi sign wo ho me pa choma no osumi na so esra wani die mu afa ho don my way senye my way a kase no way abusuafo madam Roma mo de hia me gina hai as an entrepreneur am nam wi ase am egbo me homoden de me dia banie enie McBrown's sunflower oil into me sra wani die mu a me nkumdwafo enidwa na emu meka kire say sa wo read about McBrown's sunflower oil abehunu say wo didi na wo di just say o sa o hwa wo so yi sa na meka ntu de me sra
uko dwaso ye den hwehwe bi na tobi mame me da se na me gina e berries makeup na me makeup Sarah na Mimi's hair studio a omumi enu nyina wa achi mota 2 in 1 unya ko Mimi ho pa berry wo ha oyo makeup ya na Mimi ayo ti na we they are working together saa na meka no nti uko ope obenye omumi enu nyina no ma ye okama omu na asiesie me dofo enko ba bia na me ntwa me homra wadama me twa me ho ba pe me da me maame am don pa edi achiro me ba sisia Patofum, na me so be here scan. Na only scan we here, mama me susie nyina aka metumu sa. Ma we so fa so na be no. Sike fia me tua ne busu me bia no, e so fa so no. Me frɛ o ma pɛ, e no mo ba me moa, ene se obi abo ma ba so yi. Me didi na, e na mfa so. Aya kai say, abrebia obey my way insurance no. O de obusu ani mapa baako e be hye so. Me kire se ofri mu nko ade a, e be call mo a. Na wa na wo ye my way insurance no de. Ye be call mo abra wo ko yade krankro yade anankwanhia abubu agu a wo ye wo ho hwea enye impo wakoda yare sabia ebro namienu se wadi 18 ekopin 59 a wo apomudin a wo betumi abeka my way abusia na ho phone ne dial star 165 hash ewo MTN so se sia sanye my way a ka se no way. Your tomato mix. Wouldn't so one on pass. Say loud, what tomato flavor no? Tasty Tom tomato mix. Ofa kakra. Na ye bebre. Kakra yan kwani stew. Dodwa ope. No color changing like traffic light. Debia koko kama. Tasty Tom dear. It will surely give you value for money. Me a chef, I know what I'm talking about. Because Tasty Tom tomato mix is thick and little is enough to get our desired quantity of stew and soup. Pepe. Tasty Tom ama menya chepa. Presenya enino ayefefe. Taste no so dear. On point. Flavor near. And it doesn't color your meat or chicken. Cry. Tasty Tom tomato mix into. Me handwriting and sada. Senande denebia sa netie. Into customers bar never. I don't compromise on the quality of my food. Me top papano at once. Use Tasty Tom enriched tomato mix. This advert is FDA approved. Wondering how to maintain your hair approved? McBrown's Kitchen, Adiane Pedo. McBrown's Kitchen ebusuafo Adiane pa ede ai so wa hu line no aha Adiane pa ede sadem di kan no ene me maame a me dono pa e baba be ye aduane me dono sesen wo ye maame a wo sai sister wo sai adamfo e de mame menim no ache mfie bebre menim no ache mfie bebre na nyame na de no maame in terms of futuo ene akwanche bebre intimi so opportunity we abeda ona me say sa edition we motivational edition dia awose mitimi maame so kwan no timi be motivate o inspire obi oye dwadini osaye batan oye wafo intimi gidi yese ne ye behwe niam bebre afiri no ho abro obesa no aduane amanti me so many CEO of Amadak Kente Amadak Creations edino me mama no be 10 Mame Darkowaa enam ne no ba be ye aduane DJ be ma enwom nam de hia no kwa wenka take akra nanka nanayere nam de ne ba so nanayere be hu se ye wa ha said America no ye free kumase abankran nti ya back to our normal settings nti no ye kumase kakra na de nkan kakra said ebe so nti yen welcome
Amadak Enterprise. McBrown's kitchen. Ediane bedo. McBrown's kitchen. Every night so me am to am. Don't worry. Yet to no. Ya ban cry oh. So unim no antina. Ya ba won chan yo. Not yi na nama. Hey, me say ube me pe concert na say yare no mama kakra. Na uso di acheche owure. Enodakwa. Owo mi tu. Na patron ta phone to say. Nyame na mo mpaibo. Nyame ye no kwafo. Omu nyina omu hoye. Omu hoye. So mu se fio ne makakra. Nya sam ketoa. Na yem ya so maye memma na agudie ikire say. Agudie ba bedi mi ho. Say ne ona IPC. Agudie die we ni. Wo ho no. Na say wo wa bedi ade. Na say wo wa hwo mo so ama. Wa da wo kama. So na tete no kakra so. Ha mo tete. No mu kaka ne mo mi dey say. Omu bomba kama ize ho dia. 3 in 1. Na ye pinso. Na ye pinso. Nyame adrom. Ye de nyame ase. Amen. Na wadama akwaba McBrown's kitchen. Ya oba. Eno meni agese waba. Oba hanam wo. Medical ohro mensa. Ba me ohro no. Maybe say asede na ne. Me to nsa fra wo mretia yi mu. Watimi aka say we put it together say oba eden. Oba be no wadama. Ye be no ade. Ye be ya be nkwan. Abenkwan. Abepa nkwan. Okay. Abenkwan pa ne de. Ye be wo enkene kurum ha. Yo. Ye be ya abenkwan pa. Ye be ya abenkwan na Amadak e. Edin mi bo ni ye de. Me pa cho no ano. Amadak Enterprise. Ba ko pe. Ya Amadak ba ko pe. Hey. I na akwa benya kente papa. Laces. Ya ntumi na. Ntuma Holland text. Ubenya bi Hollantes ubenya black and white ubenya de decor asori de decor ayi de decor party na yire na nyame adawro ma obi eye engagement African wear ntunya Hollantes eno aso de adwudwu style na what ya say Hollantes pattern no so de kama e ka de ka mi frame na hwe mi stand am sorry dem ko kitchen kura Ghana for bubu fu mi na star ne fe no akwasi a mebuafu no na ye maison d'elegance achimota mena na ya aka npa chujai oye me ba intimisro fa che no ni ebe na no kura na ka me bo no wo fon ye ne na asem na ye ke shada pa na m kan TV so we do po acho fa che no me fa che no wada ti na ye wada ma me tuma ba ko won Holland test ba kam ko jema de misro fa che no wa no befum de bi waka matie mate wanya kan de matie pa maison d'elegance achimota Kingsby runabout I'm talking to you me dia chawo me mam tam fan chontim dia chawo na enoi mame ene de wo be boy yankwa abenkwa pa odo ho je so horo nsaba awon hene yire abenkwa pa horo nsabra ya horo yensa na fe ya den ya be kire niema nama hodo ene kire enkwan no se de be sia kwa ba be checho ya kasa na wa benya feeling no ya McBrown's kitchen abusafo aduane pa ede ane ya horo yen sawie mame abenkwan ne ye be yenti afameko ingredients ni mu take me through abusafo amabisia ye damase pa enne ye be ya abenkwan enkwan ya ye be ye frɛ ni zoo zoo Kumasi dia na akra. Nkana ne Kumasi zoo nyana e bi wa ha. Because they say you no jata begu Kumasi zoo wo pa o. Jata be 8%. Ani mpa cho nkana zoo. Nkana zoo. Nkwan no sa na ye beto ne din. Fi se nkwan ye be ye nyi akrante kakra. Yes. Ye nyi amane kakra. Ye nyi ekotodwe kakra. Enwa. Enwa nso kakra. Ye jeni. Ye moko. Yentos ye kwan susua enne yabe na de wom ne se enwa no ukoto a sa de we ya yetuma wa at times me baby ba me kitchen na me de bi gu nkwan mu wan hu na dekoro na ka ase bibi na me chance wo hene ba enye bibia na ye nwa no utu a ensu efiri ho ba no so wantimi amfa nwu nkwan no ho a ntimi ma nkwan no ntimi ensipi enu nti na sa anwo nsuo wi ewo ho nti ubehu se obi de gu nkwan mu a mepomacho onye bibia ye nwa nsuo ene ye de ka ho pia ye nchine nsu ni ye ko ye pass wakasa
Eso bi akra obi ba na odi bibi gum nti akire me ne me ba na akọ odwom na me ma yetu nwa no na me se won hwa ade efiri mu ba no se ma mpa se efiri nwa ho na me se sanka wa hu na akọ ya ka beka se bia okra da na obedi maduane bia na wa na ayam hyehye wo nti we na ye nwansuo no utu a bru we ya na nanam no so udi kan kwan ho man kwan ne ye kama Oresie mame mesra wo wesu kra me pa cho prekese enimu enye yi ti bom yi prekese ne de enim kwan mu a jamadu na amane ne adene ko bi no so yaka ko bi ne yaka na yenye amane ya dwene nsuni adwene ye friends e come we ye akwa bi o akwa bi wo akwa bi pa akwa bi se se wunam kro ma we nkwa be 5 million ai akwa bi kakra 5 million 5 million sikari ya mama mu bi we abubi ama bubiwe akwa bi pa no so de ya benkwa tiri mu kama na mpacho nya abotre me pacho de ai enti se yankwa no ano no edikan ye de abe ya be ye de abe abe metu jaso abe ene kwan susua ene ye moko ene ye de besi so me okay nsuo ne nsuo ne ye na mpacho ne so ja mama ne ha de me na me office enti me pacho you abeno e de eguso abeno so senka wo ye nkwan ne so wo adaje a e wo sa de black ye tuatua no nyina wotete ade black yi sawo e wo se ni nyina wuyiyi se de wo ye nkwan na ndi be ye kokokokoko e fi se we no e man nkwan na ni ye tuntum nkiti tuatua senti wo ye aben nkwan ne senka wo benya adaje de a sa de we nyina wo so yiyi firi ho esa man nkwan no no ti ni se ya na ate na man nkwan ni aye kokokokokokoko me de abrewa na tete mi o nti me na na kire m sa de we nyina ya die o na adu nkwan susua eguso na fe no meko beba me pa twan okay no ayu moko ebi na de eguso na chese nana ya kata so me pa twan okay ana bi begugu nkwan me ne moko ne ana ana odin itu surachiri ya no surachiri yo na do moko aguso nti na say ye be start nkwan no asinchen ana asinchen be steam ho because nkwan no wo ya Oheneyere woda ma ya ohuru bibie me pa cho you Timpacho wo start nkwan na wo de nwa no ebe dikan okay nwa no so ya hohoro ni nyina ho ti bibia ni ho biem ansa na wo de wakrante no de ni nyina tutum kama me pacho se de nkwan ye no nkwan chi ho na ma nkwan ye do se de obe chi ho ampa eno na ma nkwan no scent no eye kama na wafa untos you be ato ho ananka me pacho me hia tomatoes ti mami taste we titini mami tomatoes tomatoes antina kwa na pacho where you je ne ba ko na ade aka ho esia no pese ananka mama tre mama watre wa hwe ye twa aba ya fefe mama watre ya na wi ya wa mama dedew no dedew and dedew spices de kakra jano de kakra jano ebusuafo waka asemi am na am de kwa mama wo se nkwan ase no ase no so wa amoni yi a e wo se wo kye ho wo kye ho ma etutu se to na ye hwehwehwam obo o ye nkwan a wode ntosi ni gu a na wode enema na gu wo ye sa ema nyenyenya na wo ho no intimate nti wo steam na enema na kokom wie na afi wo hu se agi to na afi wo hu se nkwan no afi ne ya kye ho yi nti sa na wo dan enema na aka gu mu a ebe na nkwan na ye hwehwehwam na sa wanya ne sa na obi o ha wo de ade esi so wo de nkwan ne si so a na
wahwie abenegu obewie na nkwa na yenyenyen Na ye tro. nti me pa cho ye kotodwe ni nsu ni nyina ya no ano ho dada nti wasan agya kotodwe yi na de egum Kotodwe de ne dinti Ohene ya say yenye de wonu akakransa ye noa ne kakra fine faman ya noa fine de do so ne season ye dedew egum dedew kama na ne so amanyema no ubonsa na ye bewie no na nyema na kokom na tese aye kama ti afa ne ye betwitwa ye jeni sa ai belbrende Ohene o brende entafo maami brende yo na de sawom ne say me pamacho adofo no garlic ye mfa nya abenkwan sa na de wom no enkwan bia ne ade a ye de eye ho akrante enkwan ene kotodwe ne adwene wokofa garlic ya garlic ne eje scent ni nyina eji omu taste ni eje nyina taste ni nyina nti nesa man fa garlic garlic ade ye de steam ho obi so beka so no onya adwen o dabi obi a wonim de make bi enim okay because akrante enkwan adwene no wasa akoyam garlic na ade egu ho eti scent ni nyina so garlic de obenya nka akokọ wo ya akokọ nkwan ana wo ya aponche ebi nkwan ana wo ye nkwan bi eye nantwinam no na otimi de garlic eye na nkwan a ye mpunam nkwan de untimi mfa garlic nka ono opunu ho dada wono a wapunu no ho asem na na naso wate ase na ohene yire ye twetwe ye jeni pacho na page ade isi jasoma misro me de ko ye na ri owi a ma blend no abahese da bia me de asi no pe a me pacho yo abusuafo ase de me kan ye no me ne me maami a me do no wo pa ene e ba be ye aduane no na ante da ko a wada ma won se me introduction me kan say wo ye ohene yire obi gina kire on tia se wada ma fa me ko book nim kakra yo na tese me mo na ne din mo amani tua mo de hye otumfo wo faase na nankansa bodu a wo ya Greek nsema ahene na yire ba ko no me ba ko pe ante da ko a ba ko pe ba ko ohene yire papa ono ani gina he ya wo ye na krante wo ya ahemfo nkwan me ya ahemfo nkwan pa we de mesre mo a mo medi bi man na pese abenkwan no wa ye wie kura nya ona abeka wa wote ne sente we de me kai se me kunu we ka ba ko wo se ante ye nkwan na afa dan na chi ya no akopo fufuo de aboso se nkwan na wo ye no wa wote sente na se wa akopo fufuo wa abonten na de aboso ti ye nkwan ye be ye no eno no ena de ye we de ahemfo nkwan ti no na mpa cho be mama tre wahene yire mame na de hunku a wahene na de je expensive atri yefe kama ya ohuru bibia ho kama apepa bibia ho twetwe bibia ho me blenda ba wahene yire ana pa cho ja ne be man fire na kakra high sense blender no tatahwe tane from tatahwe mama eni kafra enwe ya ben so na sija ne so no kwansu so a ene ne meko kakra sanse de meko ni bia den ebegu so de me kanie abede ese de wo fufuo no ni nua keto na be waduro no enwe mu ne ye wo no nti wada mai aka nchine o mi nchine nie na ukọ bi so wa ha o ai nti nchine ye be fa kakra oh okay na we ni nso no ade blue no nkwan no ho steam ye wie na wode abeni begum no na ade egum anya sa wode kye ho no a eno so ya na bobot sa akatoa nti di so steam nam ne ho wie na je se nam na ye kama wie no na ade egum ansa na wode abeni egum say no whitish ade bi why your experience yes your experience eja e merwafo na tete ye to mu de nema bi shi authentic nema na me dofo a wohwe me said waka ye be steam nam no ya be so no ye be wo said ye wa abe no ani nyina be ko waduro ni mu abe waduro ni mu no na fe wa ama na fe e fe a de obeye ne say wodi so hye ne begu hu na wa so ne so
abenkwan de yaye ne ha bebre yaye ne ha bebre nti ne wone ne so ne de giri yesa wonim Oheneyere na memisa wo ene wo kwan ye de didi en ye de bedi iwutimi didi fufuo wutimi didi konkonte wutimi didi emutrio okay wutimi didi emosa pesie bayire bibia because abenkwan no anu odene ene de be ne se ye be mane mre na wa steam na wo ka no me pa cho na aka prekese no ba heavy wo se ba heavy me pa cho prekese no so wo se wo totron o se atoto totron kakra wi ansa na wo bubu yo me fan tutu e mo na why ben na se wo toton na no so no na mka se ye be ebi mu ye wie da bi eno de ba se steam sa na timi aka nkwan no se do kan da bi da so wani abrero se no kora na me ka asam no kora so ye nto sabi o kan no why aggressive eyampa na se so mu ni eyampa na se ye be twitwa ho na ye be twitwa ho ye be kanche ho no na se nkwan no atimi akowurawura mu ti da fufuo no so na wudi a eno utimi mia mia na se ya ye kanche ho na se ububo mu ho eyampo se udi dipa na wu mia ba ko inside no na so ni pa se guma ya hwe sa level no sa side no sa aduane no branch no gbo se taste jina ho pa is that unfa go bebre ma na nsa nkwan ni pin to ye di gum na ewurawura mu any on your marks let's get set we are going ye di gum pe ye be dane ye ho na mayi ha be twen mayi ha na nkwan no so anya abotre wow auntie that one you have decorated your soup nana ye tu ya no akata so afi wo train steaming na wonye den wo train se bi hu be steaming wo train se be steaming na wo wi atutu se to afi no hu sade no ho achi wi wo de nana ne enchi hu wi na wo agina ho ne tea cent no bo nse ne ma ne nyina akokokoko nam nim to de abe ne gu so a nkwan no ne de no ayi no ho this is kitchen geography we are using the map to connect to the distance want ya se kwa betiase brim McBrown's kitchen abusafo aduane pa ede ye nam no ye be bie so se de ye ma me kan no say ye be man den steam ye am na rom na ji tu yes what it tu afei ye be no ehu papa na je ne intozi ye be yi ana ye be yi ni nyina egu ye kakra da ye be twen ye kakra ye de abe no egum wi a afi yi ntosi ani ene je ni ene me kuru kakra na osade to mu ha no nana mpacho so wa bo ho mehu papa na ye mehu papa se etutu inti sabe na we ni baba no inti sabre na we ni beba pacho enwa no hu nsuo no blue no on the go senti aye kam eno so bekom edi tutu na akorant unu ato bo na ye style no de nu yes a wo be ma akrantie ni nyina ho so ye wo so to bo na ye nkakran Oheneyere wa be no so ma wa wie ti mesra mo adehye ye famra ho ebekom sesia dia ene na me ba cho me senior kitchen inspector ojo bebe o se kwa your friend saying PJ pacho jina nana ile nchana PJ my own PJ my in-law my one and only pacho abenini abenini ebusuafo abeno ye kwa susua ye meko Oheneyere na hwe na nya ho PJ kai ke work inside am kai am na kano mama enie ofane PJ ofane kaya ofane nke work in simba bononi o change o metal bononi na kano ma ye fa de aka no meka ho me pacho fa meka ho and na busuafo let me introduce a photographer on the set Shasha baby Sharon Ojo the workers by Over State. Ojo the workers by Over State. Shasha baby. Yeah, madam. More here. We meet me in the pacho ye de ya be no moko ene ye kwan susu a de ni nyina afra he de kum
Abentu hia o said o so si hama na chese ase no o se nana well nkra ase na meka no ane so wunya abotre ebubu ni ti na saa de we nyina emba nti abe no so obenya ho a na wa adaje a e wo so obubu ni ti black ni nyina nti ebe wie no a so nana yire ti de meka na wo so otema me matwa code no kra Tasha baby. Ya madam, ne watch. No yese ya. Ne watch ye. Unum a e ma tere ne je nkwan mu. Nti mankwan ne gene. What? Nti wo de nyaado wo ye nkwan na de nyaado ana wo de abenugum a enum atwans. Unum a atere ne timi je nkwan mu. Wahine. Me na me ka kire wo. Experience. Nti no na me ka kire wo no. Nti nkwan no nyesa wo ye nkwan a Debbie, I'm for warrior no kwa kitchen matters. Enye easy. So one fe ne nyina nka ho a nkwa no ntimi nkoyi. So de abagu uwie ya no asan fa atere no wonu Debbie. Jano ne nhu. Jano mani nhu. Ehu a be 10 to 15 minutes a. Na fe wo de atere na anu afesi bibi wo mu a. Nti wo de gum se a no asan fa wade tiri. Na de akata so. Na September na adwene ni amane ni ko bi ni be Ehu be 10 to 20 minutes a. Wotimi de adwene no ene wa mane ene ukobi na de atum na de be san kire ne sei enye enkwan bia nkono ne momone o enye se momone bia na de atum nkwan mu momone ne ye wo bia ne ne din acho che unse me ma kire mu se me na me na ton nam nti ye ne mu pa nti momone ne bi din ni de nti momone no ebi ye supeku bia ne ne din ha supeku ti se wo ye ti se wo ye supeku nkwan a wo de wonya adwene amane na nya beef bubu ase a na de supeku a hwehwen hwam wawie na second momone din na second momone ti se opa momone de ye kokko no ane eno ye de ye atidua se wo ye atidua bomu a na wo se wo de sa momone no atum ene ye san wa adwene momone adwene momone akwa be momone wo ho ye wo safono momone wo ho safono no ye de ye nkunuma so we nkunuma fro ya na akofo pa momone koto book okofo pa momone ekoto nkunuma abomu mu a opa momone hu se wo sent bebre nti opa momone de atidua bomu na se wo ya bean stew na te se wo de atum na wo de supeku na ye light soup na wo de adwene momone no wo de adwene ankasa momone no wo ye wo nkwan te sa adwene nkwan nti ne ye se adwene momone ye nka se ye na de abenkwan mu skills abenkwan de ne de ani kobi kobi no utwam se ya kese a utwam mienu na nkwan na ibehu ahuse no hu be 10 to 20 minutes a wo de abenaguma nkwan na hu no na wo de wo kobi na de atum wo de wadwene atum wo de wamane atum tubon nkwan no alo no ne te sa ato no bo ase ama nkwan na dan de nana na si ewie na aka nkwan bi hwa wo be hu se de meka wahine yire mame nkwan ya mene dada ya hu se de be si akwakozi ye tasty ye we hunu ye muni because say dinkika ya wo kan nyina ekeka bomu a ye feel results no me ka kire me ya so achi ase nti ne be man nkwan na hu na fe fufuo ne ka de enye den nkwan ne pagya ne mu na ya ka fufuo e man nkwan ne hu na fe ye de ne man aka na de aka na de obai ai nti na ne nkwan no so edibe ahu edibe 20 to 30 minutes no ayi uje ni no ayi untos na se no so asa brand nkwan ne ya wie bra na de wo hine yire bra amadak bra nkoton kente bra nton kente Amadak ba ko pe Emsafo ye ba beton kente nanim ye ma ye nkwan na hu sade ye work no na principally ya kono accordingly but what I say ana brofo no nye ye what I say is okay ye ma na hu why Emsafo sade ye ka no me ma me ye say ye ma nkwan nye den empagya ne mu me no kasa yi ye 15 minutes ne ye de ama nkwan na fa you know ye miesu ne hwe oho na afi so ka say yes Kanyini nkwan na sija so no. Uka say pagya no mu ade nyoma no begum. Ye de nyoma no begum na ansa ne ye de nyoma no begum ye nyi ye je ni. Mi so yi. Ebe yi ye je ni.
Yeah. Me We were. Meet me a year. We were a crab in a quick. Aha. Na asone asiensuo. Wait a minute, one and I. And I'm a das. Na umekonu na di wasiam. Be nyina mako. Ni Jane. Jane yo na ye nkwan ampa. Woni mabi omo. Jane no wade school. Obeba Ampa waba. So hene ye. Me di we ko ho. Me pa try. Afa uko bi no. Ti sa ka. Obe hotels na sana. Me pa try ma men kan hwe. Okay. Ena na me so me fa akwanya yi so. Na o ma blend it. Ede akoma no quick. Nti abusanfo. Oheneyere okay. Na mpa cho ko bi ne disi efa. Ni mienu nyina. Disi efa Ni kesi fu ba. wa ni nyina. Ene twetwem e wa asa me so me blend no. Ba cho ebe fe yakwa bi. Yakwa bi kom. Yeah, ama ni kom. Ani eko. Yeko bi no so kom. So he ye twetwa ne kama. Bahini we no so nie. Tese nkwan prema pa, be nkwan prema. Abenkwan wa bobera. Aruma na fa mesuo. Benkwan sama ka nya di kan ka chiro se. Benkwan na sama benkwan we de frɛ ni zoo. Bibia bi wo. Kama. Be ba cho sensu ka kama. Wow, Ghana for abenkwan a wabobra ene sija so no. Owo me enie. Mate. Afa unso no biwa kan wana ni say ya. Eye. We ayo. Afa ni benum na ana yo de wesu yenu. Wesu yenu mana. Yenu dado, yenu kakra no anhwe. Said aminu na say ya na odi gumu bia won bese ye benum. Tie. Musa fedi wo se bibia deda na kwan. Bibia deda na kwan so ampa. Ti se nkwan no ye wie. Ya wie nkwan no. Ye kata so a no wallo. Na nkwan na to no boase. Na to no boase. Ya wie nkwan no. Na to no boase. Na so hu la no. Na se to no boase. Obi nya didimu wie pa. Na se abenkwan. Ya abene. Oheneyere. Mame. Nanka mnyamesa bi yedi ba de besia akara. Yedi besia. Ti fani tin mfa nwoso kakra. Yo. Na abenkwan nto no boase nsi. Eba na sa de ana na ye fufuo no. Ye beka. Aju beka be wie no. Na chese nam no nyina bibia kwahyehyem, eprekese wom, ne nwa bibia na chese. Na no adaroma, pa chon emfa nkunuma na kakra. Nyanya ne nkyɛn na se fe opa emfa ntutum. Na nya ka mo. Na chese nkwan ntimi nkwahyehyem nkunuma. Dia Oheneyere je. Na Amadak ye. Me ka se be ton kenten so ase. Nkwan na di time ni. Se nkwan na de age time no fi se nkwan na ehu hia. Mame, me ka say we adwadini nti obi benya bibia eden afri wo ho. How long mfie senie no wadi dwa na edwaban? Me pa to ni na oton kenteni ntuman. Nana. De akoya ne se kenteni yetimi kwa yetimi ton ana ye ko leave. So ahunu nkomo no. Wa timi ton a obra no wajai. Na me ko leave. Na fe wa sa baba. Na me amaje ma home. Okay. Na me amasa baba. Na se uko live na wo adwuma mu. Se de wada woroma. Na onua no mabeka ho de uko live enye yie. Uko live enye yie. Kan ne de na mtumi ko live kakra. Na masa aba. We nipa kra wo wiase kra ye so aba. To shop ni. Na me ko live. We di adan. E di asem. Wada woroma. Wo behwe me. Wono papa. Unti na mti baby. Nti wo mu na me ko leave. Na masa aba. What yes. They said the aye ne de me ko leave enye yi. They said the full time. They said the full time ni nyina wo beba na mte ho. Amadak ma ye pampen na me twem. Amadak. Your fair location into there. Location ni de eni achiri. Wo awudru achimota Melcom. Ana achimota Neoplan. Udru traffic light na se pe. Bonsa Amadak. Me na me boho no. Ufri Achimota station eko nsawom kwan no a traffic light na e kire double road ni nie bypass na eko do market ni so nie no
on sabonkum. And as a free hatchamo and sawam ba chimota. Traffic light, no traffic light no ano. On send faso. Onya yira kwan. Fashion say wo Google map kura. Me pa try. Ai, Amadak. O ba ko pe. O boy ya na bebu say gam na do be fie ho. Say dem kind no. Obi me la kente wo ho. Lace wo ho. Beading. They say the abeka ho kura kire say agi ye Hollantis. Hollantis abeka o ma me. Me pa try your telephone number is 0244 888 433. Broni beka say 0244 888 433. Enye ira kwa. Wo frɛ ya no po ewio. Baby a wo bia wo kase mfa bi mbre won so aye de beba. Eno aso na ye WhatsApp. Tu pe bibi na nya de wo de wo so say gwan. Enye wonya ba he de. Course de obenya bi no mo merem so be do. Enye agro. Mini ho. Enkrofo kra se na na amasto. Omo ya mesen na na amade a. Na ma me nete na na amade store na yo no ane de a. Pepa chonkunu men. Ekom. Ye de kakra gugugu so. Matia. Oyini wodi gu mi no me say bisa o say. Utwa fufu na de na pampam. Ane. We to so na na akro. Me say bisa o say wo kan enentafo nbe. Na entafo no. Omu how many years say? Na nyame adawro ma no mpa bo mu wo 6 years. 6 good years. 6 years. Wow. Ebeneza. The odeya bedruni. Why ade? The odeya bedruni na. Ebegina so anya motivation ba kwa fie ma me ho say. For how long na wo twen nyame anim say obedom? Asem de meka me kan wo besua ma me. If say me ba wiase. Esu amesu wo wiase. Didi oni me. Didi oni wo. Esu de mesu be papa. Nanso nam say yesum nyankopan wote ase. No so obi a ode ne ho beto ne so no. Ade nyina bedi aboa no. Na wie ni yie nti no. Ye de dan wrade. Nti ye de asam kotu nyankopan anim. Me wale na 1989. 80 what? 89. 1989 June. Ena na ne hu me. Wo hu me December. Eno be ye me ho ade June 1989. Hey! Na menena na wareye. Ye wale ye pimsu bia. Me de bia me gina ba bia meka. Misimi yimi nyankopan wo ho a. Asede toso ekoma mi kunu. Ifise nya ba ma bia kra na wo tena. Wonwa obetimi atena. Menena na tena ba bia ye pe ba bia ni ho a mi kunu ampe ba ma me. Me nko a me yefunu sikesi mi si apartment ben wotwe se kuro bia no ana no amfa ma nkoso na se nyanga na hanko Dabi London ode me koyi Germany ode me beko je se de want to see say ye koya ade ni nyina me kunu mia nani waya ade me de bia me ka me se me nyankopon bo ye nyina eto ha asede to so nko me kunu waya ade pa yes 6 years now for how long now 30 years me wale ye me wo the year 2019 me wale 1989 and me wo the year 2019 30 years pepepe na 30 years ni si June na me menya 49 August and me wo May na so who at the age of 49 or 49 49 amiko August I could now 49 August no and me wo May so like May, June, July, August. 3 months to your 49 years. And me wo May. Nyametias. Na wa wonu. Kira say na me ka kira say sun ne de me ka say me ka ho asem a. Esu de me su bi papa. 30 years waiting. Na so me kuna anyi mi boni ayeda. Baby e pe baby a wo pe kopon say onyankopon hye me no nyam. Ansa na wo. Na so ma double. Anta. Na onim de nyankopon so waye. Me su hia na ye na tu ma me. Me bam no. Me kwa wo nso akwara ne pani ne se ne papa. Ena ketua no. Ena kakra ne nso se me. Na wo no wa makakra na anyo ba. Na kakra de wo se me pa. Ka wo ja me.
Na me de my day. Nanso na me se Nyankopon a wonim de opese wo ye nti no. O ma ba ko se me. No ma ba ko so se na. Na ukopa. Uwe no papa uwe no. Anti skrofanya asa anaka credo yo ba na. No papa busa no udin de se me de ante da ko a. Papa say hey, woni ante da ko a. Wo ye kakara. Enti nana mejina wa fidie so aka say obi a wo hwehwe ade enye wo twan ahoma akoma twan ne de ya na edne emusu atete na kuti abo ne ade na de ya na ye medane say ade ye me kunu ya ne say ode ade asere me wo de ba ko ne sere me a obeye ni du ama me de ya na me pe ona na asem ho kire sa wo yi obi de sere me a December Soon sa kom. But why IVF? We IVF. IVF and the menka dodo amaye na me ka wo ha wo bedwane. If say IVF no dodo amaye wo kurei mu ene aburuchire no. Eno na me ka cho se me yefunu sika timisi apartment. Menka se dan. Itimisi apartment. Ena de obeka bia so na no obeye. Dobeko. De obeye bia chese obi dia wo ni siri mi December na wa ma January kora ama so to America. Yenko. To America. Na na enu 1 year. Ena me frɛ wo na sɛ tida kwa ma wo. Ana so se wow. Miss me frɛ video. Miss me nie ada no mani je wo Canada. De nyame timi ye no. Aseda toso me ensanso nkoma me sofo. Francis Amoakoata. Parliament Chapel. Okay. Ono so ne me sofo. Me papa mo afa no no. Ai. Ono no me sofo no nso. Film na me yada. Nipa na uyi nana, uyi nyame na uyi nana, Amoakoata. Ono so ta akiri. Papa me chia o. Ti uhie nyame a, no wada na se. No wada na nso ase ama me. Fufuo no meka ma wa. Nana mpacho mate. Meka ma de wa. Kama me nana mabere. Wa bre. Mabere. Na ntida kwa me akora me ma frɛ no sɛ me para chichire free no ho no. Wa chichi mre wia chi no so akosu. Na no bende. Me fa mu bi na na me fa. Ade a mempe. Enti me to obi beto kente na so de koye engagement a. Me se fato ho. Mompa ye nguso. Se engagement ya nana bibia ne ho a ye me ya so obi peba. Disa wo a wo mpe bi da na megine Nyankopon anim se obi bia wo pa wo awrade mani bi. Amen. Abusafo ya be kan efufuo na ye nkwan no eho twa eho te wo hene yire en matutu na se afri ni jade papa bi nam de na ba ha se omra no me kire niema ba ko mienu wo aduane mu se de enim no bi wa ye no ro bi wo so onim obi wo onim ene de onim aden ohu ye twa eho aba fufuo kan de me ameka ma eno Nana me fan chichore me kama nana so awo me fan chichore fufuo de ne kan de no ansa me kra de ntafo ma me trase me hunu kakra me so mtimi kan te se de ka abete no nso hye no wom na ese medikan me de hwehwe gum kakra wonsem wabam na hia wabam na wo za bede dem na nye fufuo no ti me so me na na ye ho ye beba na ese abem kwan no say o ya magana fo nyina di no me be di a kire wo te wa si tomato mix. Ofa kakra. Na ye bebre. Fa kakra yan kwan stew dodo a ope. Tasty Tom dear, it will surely give you value for money. The steak and little is enough to get our desired quantity of stew and soup, and it doesn't color your meat or chicken. Tasty
Tom tomato mix in tea. Me handwriting and sada. Send an into customers bar never. I don't compromise on the quality of my food. Use Tasty Tom enriched tomato mix. This advert is FDA approved. Martin. My show with my omba. Papa Tofum. Never so be here scan. Now only scan when here. Mama Mrs. Yen na come to Musa. My way so far so never no. Sikefia mitiani busu biano. So far so no. Me from my pet. You know mobile memoir. And so be a bomb abasu. Me didina. Yena enfaso. Aya kai say. Abribia obey my way insurance no. What do busu ni mapabako ebe sheso. Me try say free mu nko ade a. Ebe call mo. Na wana wo ye my way insurance no de. Yebe call mo abra wo ko yade krankro. Yade anankwanhia abubu agu a wo ye wo ho hwea enye. Impo wakoda yare sabia ebro na mienu. Se wadi 18 ekopin 59 a wo apomudin a. Ubetumi abeka my way abusia no. For phone, net dial *165#. Ewo MTN so se sia. Sanye my way a. Ka say no way. Dead spices. Taste day inside. But dead spices here what Jenny say. Nanya good taste. If we say yeah the natural spices and yeah organa hey ya. Ane you want all purpose stew, noodles, curry and nutmeg and a jollof. Dead spices. Taste yummy. Taste lemon. Dead spices. Taste day inside. FDIG a jedi in kratoya too. Nice wig. It's my hair. Wow. I love your wig. It's my hair. Wow. MiPROMO. Eye onu ankasa ni hair. Wow. Try the new BO16 No Lie Hair Relaxer and thank me later. Easy to use in just a 3-step process. It's so easy on the scalp and contains shea butter, coconut oil, and olive oil for healthy hair and scalp. Bye. Now that's wow. New BO16 No Lie 3-in-1 Hair Relaxer straightens, strengthens, and protects. BO16 Express yourself. The GC brand. It's all about you. This advert is FDA approved. McBrown's Kitchen, Adiani Peto. McBrown's Kitchen ebusiafo Adiani pa ede. Ohene nkwan no, are you ready? Now I'll show ohene yere so and abepopo ede amayen. Ede ne ebe ka kire no. De ebe ka kire say rade omma no kwantente no mfa hwe nkura no. Isan say omo 6 years pe. Na mom ye wa chede bi ede mom nti ne ohene yere wada ma abeben me. Na wunua ketoa. Ye jina ha na mam de niam yi e de amawo ma me a me do wo but rice cooker yi de fama me brafo no me nuan katoa no omu aduane nti nam de amawo me sade dead spices so ai den asisu de amawo as say dead e de pepper aba be ka ho dead pepper e ka ho me ba cho we free wa me ba the GC brand basket ni mu no GC brand hapa na hia me nuan mema no powder pa o mbebo Enyumere sarum beda de dware wo mu body no esa me wo ho mate afa Tasty Tom ese me ma toast ahodo ni nyina bi jollof mix wo mu Tasty Tom ankasa wo mu e na afa enri tomato mix wo e na pepper and onion me do ase se do wanu monyam ene wade sua a wasua no na na ho eja ade ene wa be yibi agu a yesua ene de hu abenkwan yo abenkwan wo hwe episode wanu hu abenkwan de ejai wa wie Mami, wache di ni mida waswati. Nana, misu mida wasi, mpacho mi ubibi kakakra. Okay. Nana nyami nshiraw. Unshira wabuafua. Ono omu ye adwuma. Amen. If se wo ye adwuma na aboafo no, entimi yeniyem amoawo adwuma na entimi nsipi. Ami nshira wo mo, ene company say ye buo wo nyina ma wo ye adwuma. Tasty Tom. Awrade mo adwuma nkoso. That also we day inside. Na de bia wo munya bi mfama. Ye da wo mase nyame nshira wo mu nyina. Amen. Eno yenkodi waduane ne na bedi. Nana nkamnya kakara. And it's my own kakra so. You say, I'll hear Sadia behind the scene, ye, but didn't show so as you say, you will as some friend who crack. No one of one pie, Wadama. Okay. Wabon pie. Okay. Or don't for the other do me any mirror. She has so my the young what you more don't amen. Amen. I mean, you be unquan so. You know, country no, the walk on the moon. Actually,
Ye be so. Ye be na kwan so. Ye be na kan say king. Oh say ye. I am from Quine. Na enchancy and I plate here. They are serving in everything home luxury. Here the woman see be. Oh me over serve me ana. Na na mpacho wada roma. Ni community media. Ni community media. Community. I'm yana de geji o. Community media. Mo. Community. Hey, community is ready for me. Now, mpacho be do the understand me menya me style. Ah, say dey ayi. Aduani, eja me ne me mai na mabrofu na ye. Se me ka se me gina ha di bia, se nye fe. Nti wo se me guso. Nduni Dabi. Me akwankwan no me nue ma men. Ah, nti me guso na eja me de ama mabrofu na o maboa wo. Abrofu broni ba na sen me broni ba. Ah, sa wo ye broni ba, wo so ye abrofu mema. Ah, no, o mo di aduana na ma me. Oye. Me de kasa be so kakra wai. Pese mate. On so de okasa o twen fie aduasa. Ansa na Yakopon ema aba no. So we need you. There are a lot of people that will go through. So, a foot to an hour, teacher some men between the among among your camera room. You, I know Mukasama. Nana me da say. The American children will be an say. I war pedie enough. Ye bachelor baby, crofo bachelor baby, ubekwaha. Nanso, ni nyina mu so nya abotre. Na se odore, ehye nyame mu a. Nyame de, otimi ade nyina ye. De beka fa ho bia ma ne mu abam. Awo pede eden. Te se mre bi ache, na madam fo bi bo watch. Se ande Salome o watch die, meto susu na matobi. Metu susu a kopem se. Me kwa America me ko hunu watch no. Na me toy. Ene de ade ye ho ade. Me kan se me pe no metu susu no. Metime toy. But I want to say, I want the this wunya abotre. Na wo bom paye. Na wo do re hyenya mimu. Na wo hunu se Nyankopon kuto na de ade ma wa. Ho ntechema. Na wa hwenya me. Wunya abotre na wunya abotre na wo hwe Nyankopon anim a. Obeche ama wo so nsa aka wo de te se de ne. Mi gina ha, obi ntimi nka nkere me se, me yebu nini. Nana. Na me shira. Amen. So ba McBrown's kitchen. Yo. No nshira. We do ani die. Obi owo fie bia di adanse, omu nni bidie nso mbe di adanse se. Enkwan ne ye kama. Em so mo hwe TV ni so kura wo mote sente no. Abusafo. Boni baga all too soon our time is up. Bedo aseso hwe ma me. Na nyame ya doma. Na otwen se na so. Ebaba. Enu abedi aduane ho nkomo. Madam Abuafo ase high sense. Tasty Tom. The adult spices. My Way Insurance. The GC brand. One the kura me mo. Medo ase launcher kitchen me kitchen. Tide bia medo ase. Afeso na nama me McBrown's sunflower oil no. E odwa so ye number sinie. Bomodin ane frey. Medo ase bebre. Say ye didi. Na ebema mbaba na crew no so atimi abefa wo mu die na eja ye ma me da ko ayade amon aseda ne de bema no se ne wa be kire nkwan fofo no uni obi abekye no obi abeka uni bibia Me won krofo bebre ene hwe ha ne mfa je wi ane apon a me de nchia kese koma mi kunu na nanka nsa boadu agrekins ma hene na memo wadwo me da wase me de nyame gyawo unu nkonwa sofo nyina aseda etoso nkoma me sofo Francis Amwakwata Parliament Chapel wone na yire sofo maame afenso so mechia adofo a mo wa ha nyina ene adofo a ehwe yen Nyankopon nhyira obi a no nye obi akoma so ade ma wo medamase ti yedemu besia nyame nhyira mu nyina ene na ampa yedemu besi ha ehia mo na otwen se ne kai se obehwe McBrown's kitchen e wo YouTube episode nu bebre wo ho hwebi enkwan Warren tips we asa da ho e na kondo bedo bia yedan bomodi an ne ko ho medo ase
Now try say 90. McBrown's. McBrown's kitchen. Adiani pedo. McBrown's kitchen. Bring us so. McBrown's kitchen. Adiani pedo. McBrown's kitchen. Bring us so. Yet to cano. Get it bow. So when you know, no am I in here. Yet to cano. Get it bow. So when you yeah, my share. McBrown's kitchen. McBrown's kitchen.